adwadifoɔ ene ye ne wonom etwetwe nkobo ena ye bisa se afenie ya mampanyin John Dramani Mahama ebetena akwadwa so se Ghana mampanyin eti afe entem no san ena wonom nso ehunu adwadie ede efa ene nipa ye ne wonom edi nkita ho se adwadifoɔ ebi eton mobile phones ebi eton toma afe enku ene ho niema enuane ka ho niema ene wonya etete saa aban no ya wan ye mum de we ya mobile yan ado ton de enkoyi first ye di bro yan yan to kra na ya tenase ye chese ye gina wo saa te nu age se yan kasa akase ya tum enso bro yan we ye te hasan ye ntohwe ye ba na asan tum na ye ko nka sa we na ode ato fun we ni so nka onyi fi so man na chese omonto no mama ye because ama phone boa ye din first na obia ba o rush up ma otumi to phone ope na wato phone ope na wato but siano as a vat no dey atoso it's too much nti ye ntɔhwe man oh ye dwumadie ni de enkoso kra na nse ye nto ade 1 year ni ye nto ade betena ha no mu a ye ntɔhwe eno ani se ye tena ha no mu sa lorry fare kra ye nya na ye asan ye chi ni ye kofie ti enye emunye ankasa ekoyi pa ade de bia ede enye Ghana nko a babia nti so we don't adwuma nko ade a eye pa wontimi mfa problem no ma ban wona obehwe si dia wo ton no ma kakra bia wo so bia na wo aye den wachi enti who ka say wo the problem no ma ban dia wontimi mfa sa ma me sa na me hu no cause adwuma de depend the way a obeye no wonya kakra bi wo so a na wo so afa ne sa obu opa mfa so bebre but wo ton ade a wonya kakra bia ese o mo ni so de wo ben no 1 year no ba ye pa no de ye cosmetics me cosmetics de anya amame